2024 se enka Ghana de hye nsanso nto awonum so na wo muntimi breaki 8 no ntemu takrade ehom na wonum ekohye ase efriye na upie mu e takrade technical university a wonum kobo dwadata de hye ekopie mu honum bi na dwumade na se no ene opanini a wonu otu frank ade ma wonum Dr. Haji Mamudu Bawumia ekasa no wokire mu se wamumom de wano ne hwehwemu a waye de enti enam so ma MPP amayoko no ewe potosa no wose fa baabi na asede sabisabio empanimfo na wano mu okuo no bi no ema wam ho so dododo wam kunkun se entafra wano mu di wam birthday wonjiase ye ka hwea wano mu ntie no madane asase aban afenso enyema bi a na ye Ghana fo ani so ade hunu a na wasenka wano mu twetwe akire ebi ni yi levi na wasenka wano ebogo tu baabi ana ni kwanso wam gitum so hwan amfan ema wam kwagitum afenso no onu hu ni se enema boa ye denden dodo ama na Ghana de hye ye de ensa hye ye botomo ekosi buo so ye nya hwe ne de akodwom mpo afei ni ye tempenten kwasa wo kyerɛkyerɛ ni nsemu de wonu hu se no enenam so ma MPP amanyoko no edi ntwose. All the studies are no so far. The big issues are one, cost of living. Niema bo ekosoro ahokyere ebai. De kanu eye adia yefreno arrogance of power. Expresse yaso na eyeti. Yaso edi ye tie asem party for country say yenye reshuffle. 8 years yanti party for country say yempe 11 no ebe hagin. The Tosoniansa party for country say haircut no debt restructure no DDEP somewhat in answer say sad debt restructure no ebe hard because most of them are pensioners and Omapeni be announced said there will be no haircut some okay Ghana for in ING but ebe no ye be haircut we so share a buy yentua napco biom na yentua afforestation for biom hatred so yentua na also share regions bebree ye votes no dudu ono wo ho no yanye juma bebree wo ho so many places ya kwan no a problem market set yentini Ghana Openia Kaneno na oye Vice President Dr. Haji Mamudu Bawumia odi MPP kuo nanim ekọ senanim 2024 no kasa ye no wanwie wasanso de nsem atudwa bio se National Democratic Congress NDC amayoko no kamia ye se wanom hwehwe wanom mistakes bi na wanom abegina so na wamo de ababa behia wamo 2028 nso boa untimi ntaka ma me akutuba wanom MPP for na nkasa no womo hu womo sinto enti womo hwe no womo ayo womo sinto ho adwuma na 2028 womo de abefesi enya ade a wono ba betudwa na akwakwatitikuo ni ntemu bieu ene yese de empani kase ye ba okomu pepe no na ye ba wapampa pepe ne ye hye okomu dininti wonom ye ho adwuma ye kotu aban na nkabom no na eni ho papa na ye kasa against each other na NDC ebo ewo radio ewo TV towards the 2-3 weeks to the election. So now omuni campaign but playing our own language back to us. Etina ehia said ye campaigner ye said ye internal contest. Don't break down your opponent. Dr. Haji Mamudu Bawumia penimpa kaneno no oye Ghana Vice President a wono so wodi MPP osunu kokrokwa manyoko anim ekosene enim 2024 a wonom awiye yi ena wo modase a wakopie mu ewataya mantemu ayi takrade a wode sansemi ekotudwa ewo takrade Technical University na sansem kronemu empanimfo ni ntini atwotwo wura wonom ekobie pani bako eye Kennedy wahene akompreko Japan wono so ekobi na wie no se dabi mikobi na manka bi de ne mama kranke ye meso wonsem ka Kennedy wahene akompreko Japan kane opani anu ono ogina empani anemo e wasen central na she bedwani eno no na okasa no okire mu sei wono mom de ohu ni se MPP amanyoko no enkofuo bi a yesi yayi wo mu afiri mu ana wo mankasa de abufuo ekoye no
sabre e wo so wo frɛfrɛ sankofo ni nyina ba ran ka hyeka ho ne frɛfrɛ wo no mu nyina ba na ye no wo motena se na ekuo no mpanifo ni wo mu di nkita ho esan se wo no ekɔ no wo de ne yere kɔyi wo de ne makɔyi na busuafo nyina kɔyi adɔfo kakra wo no ɛdɔ wo mu no wo mu di nachi sankofo ni nyina mu susu se 2024 no wo mo anto aba mama nyoko MPP enti obi bia da wa free MPP mu enam sabi abufu semunti no panifo hwɛ ne afrɛ wo mu nyina sanso mra national executives said amnesty from Afoko Allah to everybody that has been suspended. Omo amnesty. Young Frau Omra, Nian Kambo, Sayetiya Sa, the Kachino, Ninia, ya suspending and Nancy a unit, or back, or Bishafo, or Nafo, or the same Panuya, Omo, and Tuaba Empire. Ne krokremo no na church for penny edema MPP osunuko krokwa yoko onenya for Justin Frimpong Kodua JFK wono so ekasa ye kire mu se de MPP amanyoko no eye wo mo niema no ehu se wie na wo mo awie no ebi ensi da eti wo mo sunu mu se hyew wono da wo mo na besi sabre nyina mo da so dwene ho enti wo mo ti committee a so mo kwa hwehwe mu de enti a wo no ewe ya wo mo de Professor Michael Rono kwei eto committee ya no one more report ya one at the buyer no amafo bi ebie wo mani ebie one mo asum ehwese on ka better report ni mu nsam enso hwan wo mo fa meto montene da na wa kire mu sei yankopon ya ademu ahwe be July busumi ni mo no wanom ebete eye ekuo bi a eno no eye extraordinary delegate conference na one mu nyina akwa kohia na sa report no wo ma bobo ho no sei eno chemu fa Ora makupemo edom report no abinput omode baaye no National Council etutum hona no eti abedeku e from Constitutional Amendment Committee te omontrans makupe esoso abedeku the report abase yenya amendment yo akwa wo kwa manko ira makupe ni na soso obo proposals for decide ya committee ni kan nyina mbu na meboa July your friend extraordinary delegate conference. Not party in this year. Now in constitution, the BSS and album, and my party in your body, or motion, no moon to animal. There are my Kata or the Abeno, yet said, Kata no, yet me fat and the trouble. Sabi, and your politics near you. I can't say now. Openia wakasa ye church for penny edema osunuko kroko amanyoko MPP Ora Justin Frimpong Kodua JFK ena wanum kopie mu thank you to MPP amanyoko no ahyase a wanum kopie mu ewo Takrade Technical University ewo atoye mantemu a wanum hyase free ho eno no so ekasa yi na ebusua wo ensamfoforo mu no bensa ya wada no ena krata efri amanyoko makomako besensia akache eba ya wonom echire mu se eniema bi a NDC amanyoko ene ye mampani His Excellency John Dramani Mahama ye no twetwe wanso enti wonom etena se ehwe han ema eniema kɔkyewa empani se opani tena fie ema nkwada ewe nanka ye bu nanka wekufo a ono ni dini ene ye bedi ka bonti wo mo ntena ho enti wo mo de krata pie adwa wonom chire mu se wonom be ye kyere na ye kyere no eye 5th May echina ena awotwe ena saa ye kyire eba wonom so betintesu kokko edi akyere mpanifo yi na saa manyoko enum yi a wo mo dini ba ye na gum eka ho ebi Ghana Union Movement na wo mo dini eka ho bi ema ena no fiadan kwaye ne owura Kofi Akpalu edi nkomo som ha na som ha etwe nkomo na gumfo anso de krata aba na de mu nsem etie ni gumfo say wo mo je democracy kabi ma men kabi you talk your mind I talk my mind wo mo gidi pa na afen so wonom emfoa ekwan bia NDC amanyoko no epaso wo mo faso na wo mo twentwen CJ omo yi ni firi ho sa enyema mienu yi na eye ekuonum yi na wo mo kire mu se wo mo ba be ye kire na gum amanyoko yi ese wo mo de wo mo nsososo wo mo nka so wo mo nsososo na so krata bia emedo a wo mo apono so a ekire se wo mo be ye kire 5th May no entino sade wo mo cheche wo mo nsemu ene ye frɛ Kofi Akpalu se wo kan wase gumfo ase wo mu nim ho hye ebie wo nso wanu mu kire mu se obi anfrɛ wanu mu meeting obi anfa krata bia mrɛ wo mo ese Ghana Union Movement gum a right for development
eno no ene wo moto wɔnom ka ho wɔn enka ho na wɔn kyerɛkyerɛ wɔn nsɛm no ɛna wɔn sɛ political parties ahodo a wɔnom bɛsɛ wɔn yɛ yɛkyerɛ yi wɔn betumi akɔso ayɛ nanso wɔn gumfuo din a yɛde aba mu a yɛmfa krataa bi amrɛ wɔnom ɛsɛ wɔnom mɛdwan ne deɛ wɔnom ensom wɔn so mu enye yi enti Ghana adehyeɛ yɛti a yɛmu no hurodohuro adasɛm yɛmmɔ ntungu ɛnkyinkyim no bawe sɛ awie so akyenkyene ne yɛfa nto dustbin mu na krataa yi ɔpani kɛse a wɔtwerɛtwerɛ ɛde ma Ghana Union Movement gum amanyokuo no owura Anthony Gold ahemfo ɛna ne nsa ɛhyɛse a yɛde mu nsɛm abramu krataa bi nso ɛwɔ ha no pɛ yi wei efiri Electricity Company of Ghana ECG wɔnom ɛna ɛkasa yi ECG amanyokuo yi ECG adwumakuo yi ɛbɔ amane a wɔnom kyerɛ mu sɛ ɛnura da na ɛyɛ memene da nsubrantam bi ɛtɔe ɛwɔ Ghana afa bi ɛmɛnam so ɛma wɔnom ɛkabusu ne bi keka bomu ebi mu kura sɛ wɔnom po ɛkyea ne pa ebi nim so sɛ wɔnom antenese ɛna ɛho ɛkeka yɛ nam so ma baabi ɛnya nkanea enti ebi nim ɛfrɛ no dumso ECG for sɛ debi this one is not dumso enti no wɔnom kyerɛ mu sɛ ensuo na ɛtɔe no ɛna nam so ɛma baabi nkanea no ɛkate ya ebi nim ɛda sumu na ECG adwumakuo ne bɔ amaneɛ sɛ wɔnom adwumayɛfo eguso a wɔn mu yɛ adwuma de mu ɔdene asa install wɔnom nkanea ɛkɔɔyɛ no enti mu obia ɛnkasɛ ebia ɛyɛ Mahamadum so debi ɛyɛ nsuo no ɛna ɛde ba yɛ de efiri hɔ nso ɛba no ɛyɛ Sompa 106.5Fm kasa fidie so ɛna abusua utie yɛ yi Facebook no yɛtwagu live ɛwɔ hɔ ɛyɛ Sompa 106.5Fm Accra afa YouTube no nso ɛyɛ Sompa FM live wobetumi ɛhyɛ hɔnom ne abekase no abom wudi koda no so baabi a FM stations akentra nwam no ɛwɔ no ɛyɛ Sompa 106.5Fm yɛto nsɛm no so ɛwɔ nsɛm foforo Andra ɛna IMF mpanimfoɔ ɔpani kwankyerɛfoɔ a wɔno ɔda International Monetary Fund IMF ano maame Kristalina Georgieva ne mpanimfoɔ a wɔnom ɛhwɛ ɔman yɛ sikasɛm ho nsɛnsɛm so nyanyafo Dr. Cassel Atoba Forcing ɛne ne mpanimfoɔ ɛkɔhyia no na wɔnom nkɔmɔtwetwe ne mu nyinaa ɛfa fan supported program ho na wɔnom kyerɛ mu no na wɔn sɛ maame Georgieva Kristalina wɔne mpanimfoɔ edi nkɔmɔ ɛbɔ wɔnom aba so na wɔse yie Dr. Cassel Atoba Forcing chiame mo wayade wɔse efi sɛ yɛde no ɛto wɔ man yɛ sikasɛm ano no ɛwɔ mu sɛ na sikasɛm ɛwɔ man yi mu no na ɛden paa na wɔnom kura esu twa adwadwo ɛsɛ asɛdeɛ Ghana wɔnom afefi dompani ho nyinaa sɛdeɛ pani baako bi ɛka yi ɛma deɛ aka ne deɛ anhwɛ yi a ɔde man kraman kro mbɛbɔ no bongarati na asɛdeɛ Dr. Cassel Atoba Forcing ɛne ne mpanimfoɔ a wɔn hwɛ yɛ sikasɛm ho nsɛm so no aso ɔmabɔ ɔmo ho mɔdene paa ɛba no enwumakuo ɛnketewa ɛboa ɔman yi ama ɔman yi so economy no atumi agyina so a wɔn de wɔn ani ahwɛ afa hɔ ama sese no deɛ nkakra ɔman no enyini ɛwɔ economy mu afei maame Kristalina Georgieva wɔno ɛne pani kwankyerɛfoɔ da IMF dwumakuo ya no yi ɛkasa kyerɛ mu sɛ wɔnom adi nkɔmmɔ yi ɛho sɛ bibia ɛkɔ yie yi ɛwɔ Ghana ha sɛ ɛwɔ sikasɛm ho ɛma nneɛma ɛtɔɔtɔ yie no sɛ nyankopɔn yɛ adom wɔn kɔhyia yi ɛma ɛgya wɔn ɛfourth review no wɔn twetwe ho nkɔmmɔ a enti sese ndeɛ wɔn si yɛhwɛ anim sɛ nyankopɔn yɛ adom ahwie ebe sika Ghana yɛhwɛ anim $370 million US choppable dollars no wɔnom ɛde bɛma Ghana for nyatumi ɛde ahyɛ wɔn yasene na yɛmfe a ɛsuga no wɔnom so ɛde yɛsum no na ɛtumi ɛgyina hɔ yie na ɔpani ɛbɔ amane akyerɛ mu sɛ wɔn hu paa sɛ 2024 yi sɛdeɛ nneɛma ɛkɔ ɛto ahodo a yɛgyegye ɛwɔ man konkro Ghana mu no Dr. Cassel Atoba Forcing ɔman yɛ saa na hene ɛne ne panifo ɛbɛtumi ahwɛ sika no so yie esan sɛ IMF deɛ wunya aba hɔ a conditionalities yɛde bɛma wo wutumi di so na adi so yie a wankasa asɔman no ɛbɛboa wo ama wo nso watumi ayɛ wo nnwuma yie na wo ho nneɛma atumi aso wakwankoro enti hwie be no $370 million US choppable dollars no Ghana de hye yɛnsa ɛbɛkam Sompa 106.5Fm kasa fidie so nie na yɛkɔ akwakowie ensam no ɛwɔ obi ɛman so awrahosam a abusua efiri Iran mining eba ene se we yabeka nse se gas ena abrasie
na ne nyina ene sei wanu mu kire mu se adwumakuo bi a eno no ewo eye Iran emem ho a wanum ekofa eye solid fuel yi bi ebaaye na sa solid fuel yi eno na wanum de baye akodie bi ete se tuo ene de ekeka ho na wanum kire mu se esanse wo mo shepe ye na container na wanum edigu mu a eba no wo mo anhyeda mo mani anko ho yiye na wo mo ankora ne yiye nti etimi ablaste na ebraste ye no enipa pole bese edu enwotwe 18 na wo mati na nanom ensiedo ema afoforo nso a wo maprepre mu edene ebro ahanson aduonum 750 and more kra na wo mo so aprepre mu edene na die etie nie wanum si ekuro bi a eno no ewo Iran man mu a eno no ede Shahid Raja efam honum ehom na eja wanum ete se ade yi abrasie na brasie sa no etimi akoi abrofo kwansini bese aduonum 50 kilometers na ekotututu amanfo edan so afa ebubububu adan enua ebubu ye afa kase etentam wanum ko wiem ebehwe ho se kum enam so ema nipa bese edu nwotwe yi aye kasa yi wo mati na nanom nsiedo a nipa bese 750 so eti na nanom ensiedo na report no edi kan every area footage no ebaaye no wo mu kire mu say epeja ema eja di akire nti ebraste sa no na kire se eja efiri mu ebaaye a eno so eha adwene pa na won mu kire mu no ema wo mu se upie mu ewo opani kase a wo no eba no eyi se ye moban enje ban ewo Iran empatam wa meche interior minister no wono so ede krata ba ya wo confirm ye gitu mu se sese ni de esi ni de eni enyan papa ewo Iran empatam ho ni nyina efa container ya wonom airport de ba ye ya wo mo unpackage ni yi a ebesi port ho free match enrada na waso wabre enti waso watimi braste ene wo braste ya enam so ma de hye dunwotwe eti na nanom ensedu eyare hosam nyina yesu yi na no sia bremu kase a ye de so mu free Sompa 106.5 no yemuni ko mu sei epon hye no so se kase yi etwa guye adamfo pa radio eno no ewo Paris France abrochememo ayiko FM eno so ewo Kumase 100.9 Sompa FM 93.1 Kumase Sompa 101.1 eno so ewo Takwa Sompa 103.3 Takrade Sompa 106.1 eno so ewo Tachiman Sompa 98.9 Sonyane Sompa 90.7 Nkranza anafe Sompa 101.3 ewa Doma wanum nyina ene so kase mu etopetin ye ma echichi ni benche yenso poti yen kefi ya udikoda no so ye so live baby FM stations apepia nkoma no ewo no wote yen ka efi ho Sompa 106.5 afa YouTube no so na ye Sompa FM live wo share yen afa Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra wo share yen ye da mo nyina mo ase ye wie ni nyina ase no www.sompaonline.com kohoi na kokenkan bi sanse ye kuchire ni nyina poto kasa mu brofo e de aguwa no abekokko na kokenkan bi na wate ase aseda enkoma 21st clinic the sciatica expert the sciatica originator the sciatica commandant the sciatica pacesetter wonom e na wo hwehwe ye ekoyi yade a ye fra na sciatica ni din de da ma me bi di kwato ne ba sciatica linen na kire se wono kra no wanim ade kro enye Dr. Blessed Foster anka ne yenim se de ntini na esan ye to ase na de bia gi ye wim ye tena se ye bob na ansa ne ye tena se no sa ne ye fra na sciatica ntini matam dunsia ni na da ya hyeta ba bia kwa honom na ye hwew enkra ha se no tantra hero about ubedu o hu se ya ye signboard kakraka esu wonom we nya guna kwanwa akodi ni bia we 21st clinic the sciatica expert ebo 0540-311-311 0540-311-311 Nana KJC Company Limited ekoba sempremo no edan sie ni ma papa o pa yon road o cement roofing sheet o pe na doanes nsate akwa baako ekosi infinity ubenya ni nyina ebi Accra Kumase Tachiman Takrade baby a
yato apete na KJC Company Limited adansie ne ma papa no na wako pebi ulcer tanfo haxa mixture ne capsules aya na obo ano ehyehew udidi ana abofono de bia wonkwa wa bintosuo saa amafo ya to dia be bintosuo me pa cho ulcer na eye usa nti aya na akwakope haxa mixture ne capsules ne bi na wabobo o so tia netie udidi amane na oyem ekom de wa amane na oyem symptoms no edoso bebia yeton waduro bia ewo man mu no yato apete bebia kwa so open haxa mixture and then the capsules che no so say bofra wanya finsha no du mienu no bi oba ma akwada no fo onka ho oba wanyam me pa cho onka ho 0240 238 310 na wapebi anopa twiusi o twiusen obetumi asre confidently ama wankasa wani agye esa wo sre a gida wutwiusen na twi a wutwiusen no yas toothpaste any years toothbrush and also the choosing or say a yaposin your whitening one ho ebema ase apai fita asesrechi ahoma afei wanom ewo years herbal paste ya osi asenka wankawa ebunabunu green na dada so ni nano ebeye afei aya na osimu pramoja udidi wie na kakra bi kwhye osim udi toothpick shame ana moja starting uhia years herbal paste na ade atwusen ama na boa opa Lexar Company Limited wanom na de abadwa so 2 pie dwa so a osemepe years toothpaste any years toothbrush na me de atwumese anopa any enumere afei Electroland Ghana Limited wanom se mantam dunsi ani nyina takrade ukobepo ukompoho uko ashaman uko Tantra Hill babia wanom asheta Electroland Ghana Limited eba ni TV eba no fridge eba no air condition eba no rice cooker eba no microwave any de ekeka ho ade bi a yusua nyina mahoden a ebu ama ye dada mu asetena no easy ema ye wofie no Electroland Ghana Limited na tachi mafo yi omusi yi ene emunko back so dey opposite one mo a ena mo behu Electroland Ghana Limited ye bi ye showroom kese bo wi ewo ho no mo a mo betumi aba na ye ne imo edi twa ebusua yenom ene adehye a wonom eso masene ema no sebrem kase mede so mo hye no so sensem a ye de shom ena no pani ebi ene say gum ede krata aba se amanyo kobese num a wonom se 5th May won ba ye kire se omampanini ene endi amanyo ko no wo mo peso wo yi Chief Justice free ho no gum fo so wo mo nka ho na mmom de wo gi democracy edi ene ne ma ekọ no mo mfo aso na mmom sakrata ye ba yi se ofia kpalu ye ne kasa ya wo so gumfo ka ho no wo mo so mo nka ho sada na yisi judgment ko nso agba amane a kire mu se no ansu eto ye nti ene fa ba bi Ghana ha no wo mo enya nka ne nti wo mo guso a wonam eye ho adwuma onyenyamfo kwadwo opon kroma ekasa ye bi wo mo thank you to no na mmom Kennedy ohena kompre kwa Japan enso ekasa ya wo kire mu se MPP amanyoko no wo mo a sese wo mo ni mu biem se ye pamo wo mo se abufuo nti ene wo mo koye no wo mo nyina sansomra join hands together entahere temienu ka bomu ane bopeme na wo mo kamom na 2028 wo mo atumi asanso ababem ye ensempi ena mede esomwo wo a wo je brani adaje etie yen mitwa opuse Abena Badu Adepa Kwofie madase akra Sompa FM First clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st clinic
clinic nkwa wo mo de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama Adepa ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye 0540-311-311 0540-311-311 na se 21st clinic still wo mo ye sciatica expert Techimano foi Electroland abeja near the Munamuni Amapani Nansuabo. Wait ye Thursday ya 10th April 2025. Raya showroom for front e Kumasi Techiman Kwaneso. Ye Roma sorry dino and I said backsword Nedia Nimshe. Roberto Samsung, TCL, Media, NASCO TV, AC, fridge, gas cooker, washing machine, deep freezer, home theater, microwave, blender, kettle, rice cooker, and any ama papa kahunina. Now when in baby, it can for baku 50, ebenya 15% discount. Any achedie, it's a brabetadie. Kahu na senyao. Na ebe na ya obeya oda formason ye funumu emunumuni. Oh Mr. Entry eye also ya titi me be fie pi nanso ne yemu nyono da se me chew no ahodo amato a me hunu hwe a ebe ya nwanwa Minyi ni say what ulcer tamfo hexa capsules any hexa mixture ya no mbom kotia ulcer no bia ma no anom anka ne ho ato no dadaada ulcer dro de eno ani hexa capsules any hexa mixture ankom ni nchiremu ulcer ye kura eto ye funu ene ensunumu etumi a wo ye funu ekeka wa wogire wo ho a enyi ulcer etumi e ma wo ye cheko ebra wadidi awie so how aye ulcer de a kope hexa capsules any hexa mixture na no mbom na ho ebeto pedudu atu a ko okanshi drug lane Kumasi Dani Herbal Takradi AA Mensa Anafre 020-3822-855 Apefo abatan ya woma won mofra no fo ene mofra woni mfie dumienu enka ho Haxa capsules ene ne mixture ulcer tamfo edie age adwadie nkratoyi yi atom Hey medo edra no pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se me the yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and Crotrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, Abusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abejaso, abeboye.